More come home, no will have Bahasia, and I won't say yes. Brass of watching the way. A Jimmy Kakame can say, as a youth dancer, you to fool now, sorry. You to fool now, Mutiame. Make a such a youth president, I'm not a headquarters, national. Say, and Branty and Mobile, almost sorry now, as if that watching here, or Quan Papanchine or heaven. Was see us of no Amaye. Yana future leaders, and much church. A brother penny, we will have a try, say, oh, Bana, one day as a phonabetry. No one as a phonabet message back on so much to my and say, leaders, young country, and to make catch you food now. Sofo say, O Mama has a corner. Omuplus of young Pamon Magasa Fila Coyano. Omunia members being as a phone. Omopacho Masori Omonco. It is Omopasse Omanias of another chair. Young Sorin and Yomonchi. It's you to Punina, Minimo Casa. Obia and one of Aboswo. Na yen fa safuna nyame na nakoso be ne fasiwo asafuna erade dia yen so ai mu members no sie dia na yen protect church no ma yen makwa ma intruders emma mu abra papa ni we obi baba say obeti take advantage say so wachi ni wonti no oba na na safuna watwe no youtube nyina mo sore e be hia wo mu ani group ho do nyina to say enye say na yakopon pesen kai yen so ni pa binti etimodi nti apesemi kunyanti anaka kobasa etimi charge with for members for nyina we asi nyina mo amo Joseph Boakye na mo do yisu no asafon de nyame anya sie wi o se timi su na ejina na ye adwuma nyankopon pese ye so fu no we hwe ye ne nyema amankofo bi ye nyema ma o mo mafiri akona o mpesa mo san ba no so mo ba jasa fu no ma ye de mo pe ejima sere no se fo se obi ama na ho na obia en watch say Nehemia penso Nehemia mu esi penso no na obia ta kutase kan na ode watch obia watch asafo ni any members say Emma kwama into this Emma say branches na leaders mo sorry so bi ba say oba abra so watch ni we ofuru mu ko okotena sorry o san ba papa say o kotia sorry ko siada akoya sorry ko siada omonko asema so watch kan ana making tipacho mo hye na so asema so Boakye kan ya sana owu ba ko na making o se omo mafi mu ko no akote asori no nyina no yenya omo mu ko omo babie mu a ye fa hia wo mu ye mo kwan amo mu aso na mo sei se mo abeja so na free nsem Chiamia udi masem kan osina na wasumwa eniti sabre resurrection power new generation asafoma masumwa ese de wedi kan afim ekone de ye ni bibia ye biem eniti hweye eno amobi ama medada wo papa na wo so ai to aso na etie na wo ka bibi se munya ntie se ye papa hwato ne nim de sabai chiremu ye enyanam ne adofo ni Erade Isra as a film penning form. Now Isra Sofo Emma Sofo Busia form. And it was a power at the phone. You have a phone in a bomb pie man. I'm watching. Yamian no question say the first all night no. Already Yamiako watching ever domain. If we are singing a wing, some paneba and why anything, why a fair. I need ye a year pay my was and pay upon what ton. Ampa first and also twice so any ya solid eshirai ewi ase nyina ehun eni gie ehye yakoma mumma adwade atwa mu yi ene na otwemienu say da bia e papa yi tini djuma no ne ko review kakra nya ko hwehwe ne mpu ene ye say doctor for the kan ne dia kan sabe pepe no mo de ne ko adwade atwa mu ne na otwemienu pepepe o me papa ko sa na o ma ne da o je na ho me kakra iti anajo 11:30 to 12 ena ehu ya maame dada idi e de fe na madam ya santoa onye ne ma ene emrante bia yennim wo mo e wasafo mu da a bebre from this Langard for Ombula hospital bra na Sofo ada neskiti for no so ada omubura mu na baby ada so eda no obedike pie ho anza no wakọ ne bedroom amia nim ni obowura ho ebowura baby asofo dan na ne omo tie ne se ti ubekume
Yes, get for the Sole and Pamuko and Yamami, each and every person. Jesus. Na entema mo frɛ ne ma no ama mo diam nika ekɔ gye nipa mo koduru ampa mo kɔto sɛ ya maame ya asantoa ne ne mmerante ne ne mma ɛwɔ hospital ɛne anyɛ asanketoa ntɔkwa kɔɔ so kasakasa kɔɔ so bebree kɔɔ so ɛna ɔmo frɛ reinforcement nti ɔmo sɛ police car ne ba ne paa ɔmo nyinaa etwaneeɛ na ayerɛhosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ efiri saa da no ɛbɛpem na abɛɛkyerɛ abui yɛ papa ne ho antɔ ne da ayerɛhosɛm a ɛwɔ mu no ɛpɛ sɛ esutu yaa dɔktafoɔ yɛ ne ho bɛtumi asafopanyinfoɔ yɛ ne ho bɛtumi asɔfo yɛ ne ho bɛtumi ɛma yɛ ne ho bɛtumi abusua yɛ ho deɛ ho bɛtumi biala ɛno nɛɛnɛ ama bɛkyi abɔ ɔman Ghana ɛne ewiase enti sɛ abusuafoɔ ne ahwɛfoɔ ne atiefoɔ a modɔ Sofo Boakye ɛne asafo yi ɛnyinaa te sɛ odupɔ kɛseɛ tutu a na ɛkwan a ɛfa so a ɛbaayɛ ɛna yɛka kyerɛ mu yi ɛyɛ awerɛhosɛm kɛseɛ papapapapapapapa ama bɛkyi abɔ Yo, any a bear master said, or better was so. Papa would eat the same. From a young body. You, Papa, eat you. And you're round, would be very around sunset. Your papa, Yaminam so, Emma, you do who resurrection power now, or the foot and in church. A pa, Emma, Yatri and who free bonny, and it is some for time. Yeti yanura sɛ yɛ papa nyame abɛfa no ko na yɛwɔ ha yɛwerɛ ho bebree yɛni nso abele paa yɛasɛm nyinaa ne sɛ ne yɛta w'ani na bla papa na ne ho mfa no na yɛbɔ mpayɛ ɛwɔ sɔfo efie na yɛbɔ mpayɛ ana maame ne ka kyerɛ sɛ yɛnya mpayɛ no maame bɛyɛ asɛm na woke maame yɛ asantoa yɛ sɔfo yɛ no ɔka kyerɛ sɛ yɛnya mpayɛ no bɔ na ɛsɛ no yɛfiri honhom aba physical yɛbɛko ntɔkwa no physical asɛm a ɔsan kakaa ho ne sɛ Sofo Boakye ɔyɛ n'adwuma wie ɔnsan sɔre megyina pɔpɛti no so bio ankyɛ biara na ɔma yɛpɔn mpayɛ nti meba fie na medwen bebree sɛ adɛn na maame ɔkeka saa ɛwɔ bela a wokum yare na wokeka nsɛm ati sɛ nti ankyɛ biara yɛwɔ asafo yi mu ana yɛte ɛsɛ yɛ nsɛm bebree ne adeɛ ankyɛ ade yɛmu sɛ yɛbaeɛ na maame no asesare na ɔma nyinaa firi asafo mu ɔkɔ hi a ɔkɔte asɔle a ne din resurrection faith yasantoa baako wɔ awosh farmak ana baako wɔ techiman ana baako wɔ Kumasi Mfoni kurom enti kakra a yɛpɛ sɛ yɛka ne ɛkyerɛ members ni nyinaa ne sɛ yɛ yasantoa wakɔte asɔre yɛ papa nso aka kyerɛ yɛ sɛ obi firi asafo yi mu kɔte asɔre ɛwɔ baabi foforɔ a yɛnyɛ ne back ɛwɔ asafo yi mu ɔnyɛ church member enti asafo ne mmla ɛda hɔ no edi yɛbɛsɛ yɛka kyerɛ asafo ma ne nyinaa ne wiase nyinaa sɛ yɛasanto ɔnyɛ church member obiara ma n'ani nda hɔ sɛdeɛ yɛ bla a ɛka sɛ youth no sɔre asafo yi mu ekuokuo ne mmarima a ɛwɔ asafo yi mu nyinaa obiara nsɔre sɛ maame try sɛ ɔbɛba baka yɛnte aseɛ cause yɛni abere paa ɛsiane sɛ yɛade kɛseɛ ɛne kyɛ sɛ adeɛ a yɛni da so ana ahwere yɛn enti yɛni abere paa enti no wɔtry yɛbɛsi ne kwan kakra me nso wɔ kan ina yɛtoa so yɛni abere papapapapapapapa ɛno nti ka wakoma ɛto yɛm na ɛyɛ dɛn a nyame bibi pa bi ɛma ne ma everybody die okay you yɛntoa so yɛbɔ sɔfo mu ban ɛne na ɛwɔ office you
but the person mean catch resurrection for you know say especially security for who my enjoy now so some many base on near baby face so I didn't be face super because and I'm no sooner in there just your papa into yen diagro cry you to now me catch him say mumbra Sunday yamu now ha the be obey sure so near baby on near baby kuya ni be kumpa ya ready because and I'm no sooner in there Yashi ya papa free mu nti ye ni abripa ye mfani ndi agrokra bebi odi befa bia so ye befa amasem kakra meka no ye ni abema Joshua de oye no ho bibi akra eyiyi sa ye ni kwa ye fa so ade ya chi na so erade ene ye mboafo papa ye nyina ye shedi me pa cho miti why There are some at the resurrection power, new generation church. So, Boakye, kind of Yarimu, Abana, Itinaho, Ishra, Safo. So, Boakye, Kran Mutimua, Mestre Miniano, resurrection power. New generation church. Erade nam na kwa Boakye so e dia Safo no etintim yan so Safo no na Safo no enyina na ne sai mu no ana yebi hunu adwuma pa nyame enam na kwa Boakye so aye ti aba no ano den so Maya so Safo no enyina ma Safo no akrameti aka yo ante mbacho jese no yasma yebusa nyina na enchi ma ye pinyina ne se Safo ma youth tawa leaders ekoko emperemfo nyina ebusa ye maame ne se okwo ye papa 11:30 to 12 edie na okoye Yanchiri mu Satam yangwasa nipa Satam yenim ni yesi yenim ni yakoso yenim ni yakofa baye free ho ye papa pressure ejina so sra enne abewi yesi ti yese o mechire yemu 11:30 to 12 na okọ no edie na okoye body mass for na kana ho members e dile che do mo ko yen o ma che yanchire mu so edie na course o edie na si ye edie na okoye ye edie na no hwe edie na ode kan ye papa yanchire mu yesre bende ni ambrase yanchire mu ya ma memra o ma chire ye mu Mame Yasantoa, what of conversation? Mame Yasantoa, Omra Metremu, 11:30 to 12, no, one in a month here, hospital on that time can go send it back. And the dear no Koyen, a dear no Dura, a dear see, a dear no Betty Aboyani, a dear name see, baby free, can be any to say, the deputy to say, or in some 40 say, some 40 say, some of what you must them and then my answer, yes, be. Some of what you want a pan say. On much name, you are quite you have been there to often. When the Maranti are calling in, Yanchim. Yanchim. Now you say, Yakin and say, Safo no, Omana, Asofone Swa, what can be no catch on say. What are the members that you win? I know about Mcoso. First person did boom run so Mame Yasantoa. Aquatina sorry, the dressing feet at our family. In just a free dear, in the middle when your church member. When your church member, ma on try, there be ma on try, there be. So what you see a Sofo. In me say, Yamiam necessity, and into the bless him no, it be a radiatrons half. In me say, and for one as a for leaders, a jume for a group leaders, the Omini Nadia come up, the best sum, in Yamina and Yanako was a bit Driano, a bear can see it, the Musha and Yamin so, Atanaka, if we are seeing no my gun in Yana.
yɛdamasi awurade sɛ obibia amen. Amen. Yada also asi bebree nyame ehyiram. Ye maame Auntie Maggie eso se odibi etos. Pacho, ye frame Auntie Maggie. Many women organizer wa sorry. You Na me de kakra me ni say October 24th, me pray October September. Tina me de fi. Me want to me October 24th, fa no petutu. Me da ho na fen manu mi nrawi na Mrs. Dobi esi e frame me phone so. Ma ka ho bra na Mr. Dogbe ho kafo. Ma fia ebu owo he oso owo hospital yo amanfu. Nti no kra me nware kra na me jemirika. Me ba e na ehie sie fia so. Edi asemo efia be na e kana. Ma fia sofo ba. Sofo wache ba Ma fia you epeni. Na me say edi asemo a wo mo say oni ma me nya kaskasa no collapse yi. Eye sofo yire former na yire. And on na collapse no mo de na ba ho. Ti me call edem ho no mo. Me call ye no. Ina doctor ne so say na ho ye nti ye ntwen wo yi na man. Ye ni din ba asam afi aka kire me ne say anti me pa cho fa me koma me nkɔhwɛ me papa na me say din asam me de no kure ne me yare nti me aba ne asi ɛna ɔsɛ da yare na me ko nti ma me na si dan bi wɔ akyire ha na wɔn yɛ de ka ne ba na security fo so ja fo ankasa egyina fie ne kwana wɔn ho yɛ pɛ na wɔn dwane ne ka ba ko na fie ade ne fun atwa na ɔso dwane kura me twa ama me secretary bra na wo minim oba epe no waye na ye o yi free won and am secretary ye hwe sofo buacho so ya be fa na free ya e di ni ko ni fie ti ye sign ko na afia ba ni kura me na yi a okọ watu kwen onu su kura na dua ne na ke kaka na afia te front ye koduru ho no mo pe na fie si fom drink company ni nyina asisi ne so na me kura kwara ni ntimi ye se me nkofio ti me tika ni mu ana agei ana nkoye sofo wo bomi oba ka na mu antimage pe ni mu ti se wo ni akwara akokwa na ye ku no na sore kohwe ti wa na me dani akwara na de mana na me si fom na me hu ye ne se ye twi me afie free steps no so no wa collapse obi o yare na me na me ka kiro me say na me ka kiro no be here say me say ya twini free for moba enti so ma me ba ma abra ana okura ni mu no osma wa collapse so ne be ko hospital mo chi ame enti hwa na ke eye fie kun ema na yire ne so mo ne tu ke na ke na ko inside bi da bi afia nkwa na ko so ko hwe ne papa enti wakoye no ne yeso obi di baby last sabi baby last ono ogina papa ne ho pa wonti afia na ka se no obi a me papa wo ma no wo yire nti na sa akwara we na pepa no ne bura ye bro no na maami bi a ono de wo ye giant si afia so ti wa na afia collapse maami be no ma me ekuya asam na report no Merkia eti ehwa no na mene ni kuru ye fa na se ye de na esan akọ amanfuro mu bi ti eduru junction ye so ho no pe na me sam na ni to say no se ma e de eyan na me di so tu ya na me se ye call hospital se me call hospital bi ye nko hwe me banti ye call Mr. Akwa efi ye na me ko dware ni ba na e ma na du ani di ene ye pɛ dɔkono so ma afia no wo mmeka ho anwumre ansa na ye free ma afia Mr. Akwafi o edi ma afia ba eno achi meti ye na kokot na ya me ya pi se empanifo ya amfrɛ me kama kwakodi adanse pa eye mani midi hu ye mene na ene nem ya ma me ne se entisa pa etisafa Sofo ne transfer letter na Dr. Opoku de man no me ne na kwaje letter no ma me ne jawo Dr. Opoku wo
Enti Dr. Foku me friend was say beje na fa koma maame no. Se se ameka se bi wo me nkyɛn. Ai dia dance say o ma referral letter. Wanye and ɔde na akɔ baabi. Wanye referral letter no ɔde na akɔ baabi. Enti no kura nyame anim nie maame begina platform so me de me na me masori bi na ɔyɛ mpanimfo anu yɛ nkraman ne ade a na ebinom ahɔwɔ na aba sɔre no akɔtɔ foforɔfoɔ no wɔn mo hyɛ dɛm misɛm ansa na wɔn bɛgye maame n'akyi ayɛ mpanimfo a wɔn na this time deɛ obi biara especially youth na wɔn mo say mpanimfo yɛ yɛ a yɛbɛbo yɛn no me dwa me ho wɔn mo abo me. What may say youth now, one about from 1 month, I say, 1 more game penny 4 times and penny 4 disca and penny 4 years. Say, me dress me dress your business software. I am my mimi and the dress and I may dress it. Make the dress and I may do the software farm will be a himself alive. You be a banana and a software da Roma or so I know the car based in your Baba Adam. Nama wa tweme de bia ba mateku benana na ti asori no o minimum from Genesis to Revelation obi o mpane ho asem o meka me na me nkyira asori na ase no obi wo ho a wo se wo ka ho anso sa da no na ma me be fa ni firi wo sa asantefo a ye ni brisika ana wudi wo mo achi semo no great. Resurrection pa new generation church. Rechi kesiye pa ena aboye. Siye jai asafoma mobi a chiremwa. Obia ubika. No great niye. Baby ani ene namono. Niye we chiri. Anka yense ni afata. Duye bi won mire papa. Ena na anka eniye. Nansu ene. Eradia ye adum ama ene yesu ye kai. Ye ka emani wubi. Na ene se watun safre ye papa. Diye ka ne se. Onfa ye papa ensie kose na emom no omane na ne kukumu adwuma ye papa be ye eso onfa ne ntina ne nifa so ye nim se ye papa brede anka enso ye fisenya sa no ne ye ka no oka kire ye se enna ne bebre na aka onanim afa no de ne be ye adwuma kese na nso ye nim se ensema ekokoso ne doso de eba de efa ha de ebobbo no ebro so enti wo so fa na ko a ma na ko akɔgye na home enti ye nim se na ko a eje na home Ojina humi onko swafa na basane and butu resurrection plan new generation asori so na ohwe yeso no nchichi ye nyina yewe so woti ye nka ye no kra Reverend Dr. Anthony Kodwo Boakye wadani benku so na so ni nyina mu ni yede aseda ema erade enye bete ema ye fiti enra bisine aduane ebinka ya no ensio anka ya no ni sio kuto ena ye ti na so ye wo arehyiemu ewo erade mu ni we ni jesu ewo erade mu so abefa na ko na obre ensensem ni amane ni nyinara eto etwa yada wasi bebre se wo je ebre eti nyame ehia oh why bio omo a spirit ti omumu why na be chi omu why na erade na mo so ba ko pa ya mo ade akasi atu yo so fu o ma rewa kan yo na yan fampo so bu Boakye ya jazampa yewuni ayenka yewuni ayense yewuni ayenka yewuni ayense yanka ni seni o yanka ni seni nyame akwa Boakye yanka ni seni radin fawunsi o ojare wo Fono beya biara ya wanije wo Yesu mo ya fono